Santimansu TV, yes, Mosompa. Mashafo ne atifo akwa baba Santimansu TV hana Asante Amamrene na mani abribia yese wo pa Asante Amamrene na mani dia ye Asantimansu TV na yede esommo ese metena sisi na meche yewura otumfo se tutu abebio ye Asantemawura na baby a wo bia onkwaso na mechia me papa an ye otumfo benkumhene na ode ne ho ochire kusi intrama. The occupant of the black suit in Ashanti Kingdom. Ya Asante meme here nkonya miensa ye wo sika kokko ye wo the say gold broni kasem ye wo silver and ye wo the black suit me papa and tituntum no so enu nti na bebia metimi ye mede no daddy baby a wo bia onkwaso metromai yesre mo Ghana strongest next year ye wo papa bi wo ha ye de ne ba ye gine dipa baby a wo bia metromai onkwaso ede na ese na Santimansu TV epese ye de so mu a ya de nyina ye maame the second lady of Ghana Samira Bawumia ababenya nkwanhia abra obedi djuma bi e wa Santimantemu nti enche ho yenko djuma bi a ye maame ba ye se oba bedi a san nkwanhia ekokoto no abra woko nti yenko yemfoni ni mra. Museum me aye pa to me. Edama Kumasi. Minim say Samira, His Excellency Dr. Bawumia so Kumasi. Na nyina His Excellency the President, the need suhunu. Our supported tourism, our heritage, our culture. This museum is going to preserve our heritage and culture. Se beya afebo omu free amanone abaga na fo enimi abakosem omubaha omubeti asie ehu baby akente ne fichi asie efiye na say ni da suhunu a MPP aban so yewo edeboa in tourism as a way to boost economic empowerment no we so eka ho na menim say ne ayaye we dodo na beba boyre ha abehwe adefefede a yepa hontumane na omo mane kwa omo baso a omo beto kente edi akofie
kente ebi wɔ nkran nso tɔ ne ha ɛna ɛfɛ ɔtɔ ne ha na ɛda mu soronko na ade a moayɛ ama me nso no meda mo ase nyankopɔn ɔnhyira mo ayefo ye maame na wote ne nka no second lady who want to be the first lady to be I mean kan sa ono na enche se yewura Bawumia enya ba bedi mampani na the first lady ayehwe nanim no ye maame Samira e na wokote ne nka no na ade na asi e wo dwumadie ye chi a wadi dwumadie na wie na wode na kire enkran patam zan se dwumadie ni be ko so asante mantem yanom na wo wie ye no osade na kire eye enkran pumpuni mantem na arewo sema ya tene se yewura eyire Samira Bawumia edi na kire na chi a wo se ko ne nchi no enkwanhia o makoko nyanya asam keto akwahefo nanso besine yente se bibi ayeye maame Samira Bawumia ye mfanse asrafo ene omokoye na ebi hu aka na yenkoko yemfoni no abra nkwanhia no esi ye enipa eba ho bebo wo mo ene enipa ba ho beboa wo mo pa wo mo be kire wodo ni aka ne ye nyina wo beboa ma wo mo hye bibia yi bibia e ma so wie ba yenkwanhia no abra ye sister ana ya de nyina ye maame ye bibia Samira Bawumia enkokonya enkwanhia ne yenkwanfoni ne mre ba ya enkoma etwa so ayofo mfoni no ena akokkohwe baaye no ye maame Samira Bawumia ka no wotim ede konkran no ena akwakonya nkwanhia enye asem kuma nesi yesro odoma nkoma sire obaade akire sire twedi ampon se ohu ye maame mobo baby a wo bia se ne nkwa eda san mu a onyini mfimu mai sanse se bibiye na Ghana ya hwere ade ti yesre obaade no odoma nkoma twedi ampon se ohu ye maame mobo na baby a wo bia no ommo ne ho ban no omma na hoadin wei ene nsema ne na Asantemaso TV na ye pese ye de babe somo ya hye wo se ko so a ne hwe Asantemaso TV na panin puto foma yete ne be fa ama wahunu mi a medina adwumadie yi mesomo medini aduana de hye bedi akọ amanfo kwa ku this way se ne wo ye ofoforo na hwe adwumadie be se wo be subscribe to your channel no afi wo wie nsusu a wa hye adwumadie no na wona wo achichi ni benchie so wo de wani ehun de waso ate member we so beja comment section wonom said de be na ba be ka Asantemaso TV abusu akọ no hunti na me nhiraw so koso wa hwe Asantemaso TV ya na abebia me kasa me mitrim ya me de ti metena se nese manchia me papa otumfo bonkum hene odino ochirikusi intirama the occupant of the black story in Ashanti Kingdom nkonya me se dimu wa sentiment me papa na tituntum no so ti abebia me kasa ya na mitrim ya me de mi nsuro obi asanse me papa oyo hini pompa wa sentiment mu dimu wa sentiment mu daddy baby a wo bia minim se woni mo man mu o ba kwanso ade woni me wo ba me pe mi ametina adwumade mi somo ene da mi di ni aduana de hye sanse me papa na aduana pc bedi akon ena wo temi nkan ya manfo kwaku this way yesre wo se ene say kai obiem wo ye foforo na wo hwe e channel ma remfi se obe subscribe ye wo wie so wa hye adwumadie no ama wona wo achichi ni benchie so de wani ehu de wona so atidi ma remfi biemu so beja comment section wonum se de be ya ba be ka ya busuako no ya Asantemaso TV abusuako no na me hira wo se wo koso hwe Asantemaso TV sanse ye woni ma pa e de somo abrebia Asantemaso TV, yes, so musumpa.